A ɛno nso yɛde mu nkɔmɔ akra ɛde ama yɛn nkonko pie mu ne yɛn di nkɔmɔ akra ɛwɔ ɛyɛ match a Nyankopɔn ɛyɛ adom a Kwasiada ɛtɔ fam no. Mpanimfoɔ abɔ referee a yɛfɛ no ɛyɛ Rostom Gamili. Ɔno ɛna papa yi ɔnkonko gyina mu na ɔnto ayeram no ɛnso ɛmfama ɛyɛ Hearts of Oak ɛna afei Kumasi Asante Kɔtɔkɔ na biribi ɛnkɔ yie. Na papa yɛ se ɔyɛ radio presenter ɛwɔ ɛyɛ Ho ɛne ne pɔtɛm, ɔyɛ sports ɛna afei morning show, ɛna ɛsɛ ɔkɔ gyina mu akɔ akɔyɛ referee no ato ayeram no de aboa na afei Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛne Hearts of Oak game no, biribi nso atumi atɔ yie. Assistant referee no ɛyɛ Patrick Papala, ɔno ɛyɛ assistant referee one, ɛna afei assistant referee two no ɛyɛ papa ɛfɛ no Gilbert Adom, ɔno nso ɛkɔboa na afei bia akɔ yie. Ɛna fourth referee ɛyɛ Bashiru Dauda, ɔno nso ɛkɔboa na bia akɔ yie. A ɛne nkɔmɔ akra ɛba na ɛka ne sɛ no so sɛ game no ɛyɛ 3 o'clock pm na ɛsa ahyɛseɛ ɛwɔ Accra Sports Stadium. A ɛne report fo no mo ɛba, yɛde mu nsɛm no ɛde ɛgyaw GFA. Ɛnda ɔmo tena ase 11 o'clock am sharp, ɔmo ne ɛyɛ NSA ɛtena se na afei meeting kɛseɛ paa ɛnso atɔ fam. Ne nyinaa ɛyɛ ahead of Hearts of Oak ɛna afei Kumasi Asante Kɔtɔkɔ game a ɛbɛtɔ fam Kwasiada. Na ɛnyɛ ɔmo nko a ɛna ɔmo tena se, yɛsɛ ɔmo to nsa ɛde afrɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɛna afei Hearts of Oak fo mpanyinfoɔ na ɔmo akɔtena se, ɛna afei national security coordinators ɔmo ba, Ghana Police Service ɔmo nso ɛba, Ghana Armed Forces ɛfo ɛba, ambulance foɔ ɛne afei mpanyinfoɔ bebree a ɛsɛ ɔmo kɔboa na game no ɔmo ahyehyɛ hunu sɛdeɛ ɔmo bɛsi ato nneɛma na ebia akɔ yie no. Ɔmo na ɛɛba bia ɛne nkɔmɔ kakra ɛɛba, yɛde mu nsɛm no ɛnso ɛde ɛgyaw. Yɛmfiri hɔ na yɛnkɔdi nkɔmɔ kakra ɛnso ɛmfama wo, na afei yɛn nso so no bɔbɔ fura amanfo ɛntoa so ɛmfama ɔde a yɛnkɔnkɔ pie mu ɛwɔ Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Former NCC chairman papa ɛfɛ no Bernard Zeal wɔde nsɛm kakra de ato dwa. Wɔsɛ sɛ Hearts of Oak foɔ ɛbɛtumi anaasɛ Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛtumi adi nkunim ɛwɔ Hearts of Oak so a, kyɛ sɛ ɔmo mfɔ mo win na ɔmo win ne adeadeɛ nyinaa ɛmfa to ɔmo akyi na ɔmo kɔ nkunim kɔ ɔmo anim, na ɛnyɛ saa deɛ a Hearts of Oak foɔ ɛbɛpa no akyi Kumase Asante Kɔtɔkɔ. Yɛnkɔtie nsɛm a kyɛ sɛ NCC chairman, former NCC chairman ɛnema Kumase Asante Kɔtɔkɔ, Bernard Zeal, ɛde to anim ɛnɛ anɔpa yi. Well, I won't say players no yɛ good, but they do baabi no na seriousness na aba fam, na seriousness na aba fam, but ɛyɛ but yɛyɛ discussion si sɛ we are going to play our next match a ɛyɛ very crucial. We shouldn't go and do that in Accra. Wɔyɛ saa, they will punish us, but yɛahyɛ nanso no ɛno bi down minute no bi a na ɛkɔ so no na ɛnyɛ fɛ ti. Yɛbɛsrɛ ɛne coach ne players ne bɛkasa, have to push power. Football deɛ, wonya 10 koraa, ɛsɛ ɔhyɛ opportunity ne ba 20 koraa wode ɛhyɛ, because ɛwɔ wonim da a wone bi bɛkɔ yɛ head to head, yɛbɛka sɛ mu goals no sei ɛsɛ opportunity ne ba ne kwan sɛ wɔmu di agorɔ. Nti ɛno deɛ, yɛda Nyame ase sɛ Nyame aboa yɛ na yɛatumi ahyɛ. Yes, wei ɛyɛ nsɛm a kyɛ sɛ former NCC chairman Bernard ɛdema Kuma Asante Kɔtɔkɔ kaeɛ. Na last story no afei yɛnkɔ a, wei ɛyɛ nsɛm a kyɛ sɛ chairman K4 ɛnso ɛde ape so saa nsɛnsɛm no a ɛna ɔka. Ɔse game no deɛ, ano bɛɛ den deɛ ma Kumase Asante Kɔtɔkɔ deɛ, nanso game no bɛkɔ wie no na sɛ Kɔtɔkɔ akye Hearts of Oak foɔ de nso agu makyi atwa makyi. Ɛnkɔtie nsɛm a ɛsɛ chairman K4 ɛnso ɛde to yɛnim. Sɛ obiara wo sɛ obiara yɛ preparation te sɛ deɛ obisa sɛ preparation bɛɛ ne yɛde kɔ no, saa preparation no na meka ɛkwan yɛ bɛfa so aboaboa yɛn ho ɛde akɔ saa Saturday match no, ɛna meka sɛ nsɛm wɔ, but in the end no, ah, Kɔtɔkɔ bɛ win. Wei ɛyɛ nsɛm a kyerɛ sɛ ɛyɛ former Kɔtɔkɔ NCC chairman papa ɛfɛ no ɛyɛ chairman K5 ɛnso ɛde to anim ɛnɛ anɔpɛ. Ɛde nsɛm ne si na yɛakɔ ɔbɔba ofuramanfo ɛbɛtoa so deɛ ama Kwabena Gyanim ɛboa yɛ, ɛyɛ Opokuware ɛnso ɛboa yɛ, Foster ɛna ɛyɛ production na medin ɛde Kofi Agyiri AJ ɛna yɛka ntoma ɛbɔ ani de agudie mu nsɛm no ɛde ɛbrɛ yɛ.